Nyame wɔ tumi o. Anagya. Dɔmɛ. Hyehyɛ mflawa shirt. Hyehyɛ mflawa coat. Wo deɛ wobɔ paa fa bɛbɔ ani na hwɛ adeɛ. Ofui. Sɛ wowɔ abura mu nsuo ne kosua ɛma sika a, anka still ɛsɛ sɛ wobɛgyina hɔ anɔpa awia anwummerɛ ɛkwan kwan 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 ansa na woanya biribi adi. Wowie a wo sɛ ɔmo nsan nsɛne mobile money. More fire. Momma ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔhene a wɔmfa n'akonnwa no ne nneɛma nka ntam a mɛkae sɛ moanya so nkɔka dɛm. Wodi agorɔ, mɛma wo kɛtɛ mapene w'anim sɛ kraman a wɔwe nkasɛɛ no wontumi nnue. Ɛɛ yadom, ɛmfa nwurawura mma wate. Ntwa tra. At this point no deɛ menim deɛ menka bio because na menim sɛ ɔkatakyie mɛnsa firi fa nsa kaa ɔpamboɔ ɛwɔ de na ɛnora kwasie ɔde ɛbrɛ no no abusua nkɔ bɛyɛ din te sɛ deɛ afie apokua ayɛ din no na mmom afei koraa na agorɔ no asɔ sɛ gyama abusua ɔkatasie mɛnsa firi fa nsa kaa ɔpamboɔ message a ɛnora ɔde maa no no ɛyɛ abusua afie apokua vim lady nsɛm a ɔka kyerɛ ɔpamboɔ a anam so ama saa bounty yi ɛrekɔ so nyinaa no esua abusua nsɛm a ɔkatasie mɛnsa firi fa aka kyerɛ ɔpamboɔ no Menyɛ sure sɛ ɔpamboɔ ɛnome no ɔbɛ delay ho koraa. Ne nsa kaa yɛ a ɛnome no ɛbɛhyɛ aseɛ. Because ɔkatakyie Mensah Fifa adɛɛ ne sɛ wɔnni tumi bia Nyame mfrɛɛ no, abula mu nsuo a wɔtɔn ɛyɛ azaa ɛneɛ nsɛm bebree ɛna ɔkatakyie Mensah Fifa ato ama ne ɔpamboɔ. Abusua mɛwura mu na mama wate story no ase. Aha ɛyɛ Strong Media GH. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ feel free na wakyerɛ w'adwen ɛwɔ comment section afa video a Wohwɛ hu na wowie a woahyɛ nso ama wo nua bi nsa atumi aka. Abusua nti sɛdeɛ story no si hyɛ aseɛ no mayeyɛ series of reactions about Ɔpamboɔ ne Afiapokua Vim lady a ɔkatakyie Afrifa Mensah nso message a ɔde ma no last Friday yi ara yi ɛma ɛnora Ɔpamboɔ bɛ reacteeɛ ɛsɛnde message de ma ɛyɛ Ɔkatakyie Afrifa Mensah sɛ wanhwɛ yie a wɔde bɛfiri Afiapokua so de aba ne so na wadome no ama no ahu sɛ Nyame wɔ tumi. Na abusua, ɛnɛ Dwoada yi, Ɔkatakyie Mensah firi fa ɛse message no a ɔpamboɔ de maa no ɛnora 17th no ne nsa aka. Na abusua, nsuo hwew a wɔse ɛhwew, wei yɛ part one. Wɔmpam ntomago koraa. Wɔpa adeɛ ɛboɔ bɛn na ɔpam yɛ? Ɔpam boɔ so ɔbɛdome ɛyɛ Afia Pokuya, Vim Lady. Ɛna meyɛ sɛ nyamesom no yɛnsom no saa. Dabi. Tie nie o. Kɔ, ɔhene. Ɛna mɛdome wo na bɛrima bi a wɔde ne nsa bɛ ɛbɛhye w'aseɛ na mɛkɛse no ne fine. Gobi. Na nka memmua no. More fire. Na mmom this bullying, saa bullying ni ɛkɔ so in the society. More fire. Using the puppet. Kɔ. Ɛtoɔ bɛtwa. Precisely so. Asɔfo a ɛtɛ Bible akyi de bully nkurɔfoɔ wɔ kurom a, ɛtoɔ bɛtwa. Me me berɛ so, ɛtoɔ bɛtwa. Obia ne wɔbɛtumi akɔtɛ Bible no akyi. Obia ne wɔbɛtumi akɔtɛ nyamesom akyi de ahunahuna amanfoɔ kuro no mu ne ake ano atom. Na Martin Niemöller yɛ German ɛyɛ philosopher ɛtwerɛ poem bi ɛna ɔse first they came for the Jews I did not speak because I was not Jewish. Then they came for the trade unionists. I did not speak because I was not trade unionist. Exactly. They came for yeah, the socialist. I did not speak because I was not a socialist. Precisely. And they finally came for me. And there was nobody to speak for me. More fire. Exactly. Tie deɛ meka yie. More fire. Afie Pokuya na no ani na nyanya saa. Ɛna wɔhunahuna no ɔnyɛ saa. Ɛna mɛbɔ dua na mɛdome ɔne adeɛ nyɛ saa. Seesei Adaakwa yi ɛdɔm ka asɛm bi a obiara ka bi a ɔbɛdome no. Ɛnyɛ saa. Ɛna meyɛ nam sɛ si yɛma kwan mu ɔde saa hunahuna yi hunahuna Afie Pokuya adeɛ a, ɛnneɛ ɛbɛduru baabi wɔwia Afie Pokuya a ɔbɛba me so. Ampa ara ɛne nanu. Ɔde aba. Ɛna wɔyɛ sɛ ɛnneɛ mɛkɛse katakyie no. Me. More fire. Wode wo nsa si w'akyi. Me, More me, fire. me, me, More me. fire. Afa me sɛ More nkoko fire. ankoma akyi o, me. Dabi. More Ɛyɛ fire. kadakyi. More fire. Adakwa yi adɔm se deɛ. More fire. Ɔde awurawura bɛba me me so. Freedom. Freedom. Wapam wapam hu. Deɛ di kan wa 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 wanya ɔpam wɔ bi wɔmpam hwee wɔmpam hwee. Dabi. Dabi. Wɔnka hu. Na eh, maame ne yi adɔm ni nkɔmɔ. Eh, yi adɔm maame ka asɛm kyerɛ wo. Adakwa yi. Piaw. Tie me na meka asɛm kyerɛ wo. More fire. Ewiase sɛ wobɔ bra duru baabi na adasa ntumi nhwɛ w'anim nka nkyerɛ wo sɛ hɛ panie yi baabi a wabɔ bra duru no ɛɛ ɛm sɛ woyɛ amena boro so na wo mu yɛ ha a wokɔ ahyira a hyira deɛ ɔka nokorɛ kyerɛ wo. Saa pɛpɛɛpɛ. Adagwa yɛ no. Me deɛ memfa sɔfoɔ nka ho. Efisɛ deɛ woyɛ no bia no wɔkyerɛ sɔfo. Ofie, Ɔhene, mom yɛnka nkyerɛ Adakwa yi adwom sɛ. Mese wo nokorɛ sɛ, sɛ wobɔ bra du baabi na de mmeranteɛ a wɔn abɛdu wɔn abatiri hyehyɛ baby shirt gyina wo ho, ɛhyehyɛ baby shirt mmeranteɛ a wɔn ɛdeɛ wɔn dwuma ne sɛ abatire ne abɛdeɛ nso adwene ne deɛ mmɛde na ama saa mmeranteɛ no ba bɛgyina w'anim si yɛfrɛ wɔ bi sɔfo chief ne adeɛ na wɔhyehyɛ baby shirt na da biara no wɔhyɛ baby shirt ne adeɛ na wɔyɛ na wɔyɛ wɔsɔfo kɔ wɔsɔfo wɔsɔfo na wɔwɔ aberanteɛ no sɛ wei na adeɛ atwa wo ho ahyia deɛ a no wonder sɛ yɛn nyina yɛba na adakɔ yi adɔm na obuo bi wɔ Kumase yɛ sɛ wabɛyɛ symbol of comedy in this country efisɛ wɔn a de wɔn atwa wɔn ho ahyia mmeranteɛ a wɔn hyehyɛ baby shirt adwene ne wɔn tiri mu wɔn ɛna wɔde no atwa wɔn ho ahyia ɛna adakɔ yi adɔm ne se wɔba first stage abɛyɛ concert nyɛ saa. Ɛɛ na ɛnyɛ Ghana no na mana nnipa no adwene mu wɔ ha. Anka sɔfo a ɔhyɛ mflawa shirt ne mflawa shoe anka otumi gyina mo anim apirikyi kyerɛ mo. Ɛnnɛ mmerɛ mu yi, Kofi, yɛhyɛ flawa shirt ne flawa coat ne flawa shoe ɛbɛyi comedy gyina mflawɛs dɛm se yɛbie TV. Adakɔ yi adɔm, awunahuna, me deɛ ha deɛ ɛfa mma wo. Mɛdome wo ne adeɛ. Momma adaakwa yi adɔ, monsene ma me sɛ, yi adɔ mo yi. Sɛ wo so bɛdome me mma tena yi mu a, hyɛ berɛ, fa timeline to so, na woyɛ a na waka no watra. Mehyɛ wo bɔ sɛ, sɛ nka woma wo ho 2 weeks sɛ, ebia 2 weeks mɛma katakyie abubu ne adeɛ, na ɛne aduru hɔ a, nka me ankasa mɛba adan mu abɛkasa ampaniampa, Nyame tumi wɔ wo so. Wɔyɛ no ɔdaadaa manfo. Nyame wɔ tumi o. Nyame deɛ ɔwɔ tumi na wo na nni bie. Wo deɛ ɔnni hwee. Paracetamol kura ɔnni bi. Codeine abɛn bi wɔnni bi. Ɛna aduru ahunahuna mmee me so. Katakyi m'anim. Adakɔ ayi adɔm. Wo deɛ ahunahuna aduru a. Dabi. Ayi adɔm. Mamka asɛm kyerɛ wo. Adeɛ mfa ahunahuna mma. Why? Wɔn a ɛnim wo na ɛnim wo. Me deɛ menim wo. Na mehunu wo nso. Na wosua, wo mu ɔha. Adwene na ade adaadaa amanfoɔ no akyɛ sɛ Nyame tumi a wɔde maa Nyame maa wo tumi a adwene adwene ɛna wode daadaa amanfoɔ. Penti kosua ho. Ɛtu abura. Na ɛnyɛ bɔne na ɛwɔ tiri mu a anka wokɔtu abura kobi. Abura yi saa time ɔtu no ɔna ɛnuru even 2000 Ghana. Ɛnso ɔtu abura ne fie ɛka kyerɛ adasa ne sɛ abura mu nsuo no ɛma sika, abura mu nsuo no ɛsa yareɛ, abura mu nsuo no na abura mu nsuo ma sika nso na ne papa te dwa so srɛsrɛ adeɛ. Wansa bi ama ne papa o. Ɛkɔm de ne papa wɔ dwa so. Na amanfoɔ no adwene mu nyɛ ha a, anka wo se wɔ abura mu nsuo ɛtumi ma sika. Ɛyɛ sɛ sɔfo chief no wɔdaadaa amanfoɔ gye wɔn sika ansa na ɔde akɔsi estate ɛwɔ Santase ansa na wadidi. Adakɔ yi adɔm. Na amanfoɔ no ano wɔn adwene mu ɔha ti na anya bi daadaa no. Na abura mu nsuo no wansa bi ama wo nua no, ansa bi ama maame, ansa bi ama papa, ansa bi ama nuanom, ama wɔn amfa anyɛ yie. Na wosan gye manfoɔ no 200 Ghana ne 100 Ghana ansa na ade abura mu nsuo no ama wɔn. Enti wode abura mu nsuo ma wɔn a, na woagye wɔn sika, na wode sika no akɔtɔ na wode sika no akɔtɔ kaa, na wɔn de abura mu nsuo no kɔ fie. Ɛna wo se wo no nim nyansa, wowɔ tumi. Wei, wo. Yɛ dɔ me deɛ nwurawura deɛ ɛni sɛ yɛ mmea ya no anka kobi wɔn deɛ nwurawura ni dua boro na me ɛyɛ nwurawura na no yɛ fɛ no activation of fear ɔn sɛ nipa bi asuro ti mu na sɛ wɔn bɛtumi adi o so deɛ na ɛni ɛso otumi activate. Otumi activate suro na ɛte mu no ansa na wadi wo so. Eti wɔyɛ wɔ se me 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 kakyɛ kwaku te sɛ so wanyɛ a ɛne wɔn bɛfa funu na me me wu ne o me wu kyerɛ ɔnyɛ ɔna ayɛ me brɛ na aso na bɛkɔ adakɔ yi adɔm yi adɔm tumi bɛ na aso wɔ no me ma nim mɛ Yiadom, wo, wo nso wɔ tumi. Me m'anim, mmɔborɔ nsa te sɛ wo. Na wodaadaa amanfoɔ no nti wodwene sɛ wowɔ tumi. Na amanfoɔ no adwene mu nyɛ ha. Anka wɔn de sika brɛ wo bɛgye nsuo kɔ fie. Ɛma wode sika no kɔtɔ kaa. Ɛma wode sika no kɔsi fie. Ɛwɔ aberɛ wɔn na ɛde nsuo gallon so kɔ. Na nsuo gallon na ɛma sika anka wonyɛ Elon Musk. Ei, yɛ dɔm na wobɛyɛ amea wɔn yɛ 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 mu mo daadaa amanfoɔ no yɛn kan na mo de wɔn ba deɛ ɛbɛma amanfoɔ no ho yɛ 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 ti wɔ sɛ mewɔ nyame tumi na enya wɔne wɔne kode kode kuro no bi. Ɛnwura sɛ wɔ activate fear no a, medome no a mekɛlɛ, medome no a. Na me me wɔsɛ no. Ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ easy. Wɔse wɔno wɔnsi nsuom ansa na waham. Onwiei o, yɛbɛtoa so. Na wonim, ebia ɛnora message no woannya akwanya antie nsɛm a ɔpamboɔ de manee no. Ma mempɔne kakra bi nkyerɛ wo na yɛntoa so. Sa, mommɔ me ne din, mompɛ ne din, na Nyame nkasa nkyerɛ no, na ɔnsua nyansa wɔ nka ho, sɛ wabɔ dam na ɔdidi gutter mu a, ɔnsua nyansa. Fa boa te sɛ wo, be very careful. Hwɛ, sɛ ababaawa no nko aka biribi a, ka me bɛ, afei na nka me bɛ kɛse no anɔpa yi. Menya kɛse no. Woyɛ odwan sɛ ɔbɛka sɛ ne sɔfo de ne kwan sɛ wo kɛse. Ne kwan sɛ ɔbɔ wo ni ne wo se na kasa sɛ ɔmo nyame. Odwamfunu te sɛ wo. Hwɛ, wonnim ntira, wonni ne wo se na kasa asɛm kyerɛ nyame. Kɔhwɛ wonni ne wo se nso ɔmo asamado nso wɔn na kasa asɛm kyerɛ ɔmo. Ɔmo na awɔ tumi nso ɔbɛtumi akontrol wɔn. But me, you have no power to control me. Deɛ mefa Nyankopɔn tumi nyɛ. Wo se mfa maa me, wonni w'abusua panin, wɔmfa wɔmfa tumi bi ama me na wɔbɛkyerɛ me deɛ mefa Nyankopɔn tumi nyɛ. Woda na sa wodidi na sa wonwe nam a, kwasiampa ni kɔfa na we na hunu nyansa. Sɛ ho yɛ deɛ bɛtie mu ntie ne yie. Ghana ha yɛ ne obi ani asɛm. Na wonnim na wonnim na woyɛ wayi na woanhwɛ wo ho yie. Wonhwɛ wo ho yie. Ababoa no menya menya kora nkɛse no. Ɛnɛ na nka ɔyɛ biribi a nka mebɛkɛse ne TV so. Na wɔde asua nyansa. Na wo kɔ amudwa wo frɛ wo ho ɔhene de me m'anim yɛ fam. Woyɛ ɔhene wan? Ɔhene fi. Aboa mu aboa te sɛ wo. Aboa mu aboa te sɛ wo. Wonya nhyia da wɔn. Wonya nhyia da wɔn. Kwadonto ofui. Wo de ma me te wɔn asɛm. Abere a me menkasa ntia me ne wo ni hwee na wobɛkasa tia me. W'adwene nyɛ adwuma wɔ ho. Hwɛ mo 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 ne la mo frɛ no to TV so sɛ na menka sɛ ma ne hu sa yes onyame tu wode mo frɛ no wɔnkasa nkɔsa sɛm woyɛ bɛrima frɛ sisi of chief line so na frɛ sɛsi a wosɛ ɔsɛ ɔkasa ɔngye TV mu a ɛwɔ nkran woyɛ bɛrima paa wɔ ho sɛ wosɛ woyɛ bɛrima wodi aduro wodi aduro agyimi wodi aduro adane kwasampani wodi aduro ayɛ sɛ kraman Wei nso akuraase wɔ fuu yi a wo deɛ frɛ se sɔfo number bi frɛ sɛ wɔno a ma me ne ne nkasa na me kyerɛ ne nyansa aboa mu aboa kraman te sɛ wo hwɛ yɛ wura kwako kyɛn me ne w'adwumayɛfoɔ nyina nni asɛm me de makoma na do adwumayɛfoɔ dɔ wankasa onipadua do adwumayɛfoɔ Kasa kyerɛ saa kwaseampani a ɔfrɛ ne ho ɔhene no. Wɔnim na wɔnim na wɔde nkwaseasɛm ba m'anim. Nnome a ɛfiri Awurade nsam bɛba no. Ɛno nti na meba TV so a menkasa ntia obiara. Sɛ woyɛ nipa a wonim nyansa na wommɔ dam a, mekɔɔ program no ase no, mete hɔ dinn na Awurade kyerɛ me deɛ menka. Mo asɔfoɔ a moayɛ sɛ ntadwe a mohyɛ akyire no, mo asɔfoɔ no a moayɛ sɛ nkran ne a mogu yɛfrɛ no sɛn atɛkyɛ mu no, mmoa mu mmoa, mo na yɛ a na mohyɛ akyire ma amanfoɔ yɛ saa. Hwɛ, nobody can stand ɛwɔ me m'anim. Kraman te sɛ wo. Mogye me ara monsua nyansa da. Mogye me ayɛ sɛ mmoa monsua nyansa da no. Mo tete Ghana no ma na mo nim kasa mo nim kasa mo adwene nyɛ adwuma adwene no ayɛ sɛ dam. Ɛnora Kwasie, Prophet One Studios, ɛna ogyinaeɛ ɛsɛnde message wei ɛde ma Ɔkatakyie Mensah afiri fa ɛwa mayɛ full reaction no ɛwɔ channel yɛn mu enti yɛntie part 2 a Ɔkatakyie afiri fa Mensah ɛde maa Ɔpamboɔ na yɛntoa so. Coat mflowers yɛgye ahyɛ wai shoe mflowers yɛgye ahyɛ egyinagyina dan bi mu na ɛhɔ prekese ɛde ɛyi couch red asisi hɔ si wɔ yɛ tv ɛne adeɛ na na sɛbisɛbi o sɛ wowɔ abura mu nsuo ne kosua ɛma sika anka still ɛsɛ wobɛgyina hɔ anɔpa awia anwummerɛ ɛkwan kwan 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 ansa na woanya biribi adi wowie a wosɛ ɔmo nsa nsa ne mobile money ɛɛ kɔdeɛ wokɔsua Na yei no ɔte wɔn a wɔdaadaa amanfoɔ no, ɛnam so wɔtumi daadaa amanfoɔ nti, n'adwene sɛ ɔwɔ tumi. Wɔni hu. Yɛ dɔ me deɛ mfe nwurawura mi o. Mɛ. Na me koraa na medwen sɛ menni 20 years. Efisɛ meba sɛdeɛ manfoɔ boro me nnua ne adeɛ. Efisɛ me nokorɛ nti, megye nsi menwu. Exactly. Eh, bills. Mm. Nokura ni nti o. Mm. Eh? Mm. Me nokura nti. Mm. Me di nsi ɛma ngu. Na wɔsi deɛ nti na ɔbɛdome miɛ. Mm. Wɔsi ma kɔka sɛ wɔpɛ nnuaboro dodo. Mm. Na Nyankopɔn tumi ɔde ama no. Nyame na mɛkyerɛ ne sɛ wɔmfa nyɛ. Na nyame na mɛkyerɛ na mede tumi bi ama adeɛ. Nyame mfa hwee ma. Ɛnwɛnwɛn na adeɛ yɛ. Nyame nim wɔ baabi a. Yɛn nyina yɛba na ne nkurɔfoɔ kɔhyehyɛ ho a, na Metro TV anɔpa ne awia anwummerɛ na wabɛgyina so, Ɔpamboe! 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 Yeye concert sɛ yi a anɔpa awia anwummerɛ no wayɛ concert a wɔdi wɔn a wɔdi metwa so na wei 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 sɔfo wei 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 wei. Aka sɛ ɔbɛpenti n'anim na wayɛ. Aka sɛ ɔbɛpenti n'anim na ɔne bobo kala ɔne nkɔmɔdɛ. Na ɛsɛ wabɛyɛ symbol of comedy. Yɛn nyina yɛba na buo bi wɔ ne ho. Sɔfoɔ no na buo wɔ ne ho. Ɛsɛ wɔnni afutufoɔ papa nti. Na wɔde nkɔlaa wɔn ahyehyɛ baby shirt yɛtwa ɛyɛ ti chief bi ne yɛsɛ na bɔgye sɛ nwi me deɛ ne so n'adwene ne mu dodo. Ne wɔdi n'anim sɔfo chief sɛ yɛyɛ wɔ se ɛneɛ me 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 mfrɛ show no so na ɛmehwɛ so a me ne mada. Comedian. Kwasiada anɔpa no a mema da no, Comedian saa. mensɔre nsan mfrɛ wo shows na adwene sɛ mewɔ saa adagye no. Comedian saa no. Na wohwɛ, wɔ use adwene kɛseɛ bi. Aye. Owie no apere Kwaku tia to. Ɛ Kwaku tia no, ɛ me ɔdɔ na mede dɔ no a. Aye. Wɔ play mind Ɔboa. games. Aye. So ɔpere Ɔboa. Kwaku tia tom. Na Kwaku tia hu so ɔdɔ no. Na ɔkyena Kwaku tia baa bɛka bi akyerɛ me sɛ Ɔboa. menyae. Ɔboa. Ɛyi adɔm. Me deɛ mfa nwurawura me m'anim wate. Ɛnyɛ bere a mete ase. Wotumi nwurawura me. Yɛ yɛ nwurawura me da. Eh? Mesi yɛ ma kwan ma mbuli nkurɔfoɔ. Wobuli wɔn nnɛ, yɛba abɛka ne nnɛ. Wobuli wɔn kyena, yɛba abɛka ne kyena. Obia ne wɔbɛtɛ Bible akyi abuli obia wɔ mu ada. Ɛnsi. Wontumi nkɔtɛ Nyame tumi akyi mfa mehurahura manfoɔ. Ana mɛdome o ne waka obiara no atom. Na wɔyɛ Kofi wohwɛ. Wɔse Nyame na ɛka kyerɛ nso nkɔbusa John Mahama saa question no. Yɛntie yɛntie question no. Na wɔn ma Nyame mu yɛ ha. Wɔn ma Nyame mu no yɛ ha. Ɔno na wakɔbusa no question a sɛbi mpere bia sɛ wabusa question emu ɔha na ɔnim sɛ emu ɔha ne yɛbɛdi n'atɛm nti ana wɔsɛ neɛ saa deɛ a wɔde kɔhyɛ Nyame sɛ ɛbɛyɛ amanfoɔ no bɛsu Nyame nka hwee Nyame musa nka sɛ kɔbusa hwee Gobi wei ne question ɔsɛ Nyame kaa so nkɔbusa wo eti deɛ di kan sɛ waa wonim so ɔman bia ne wa yɛkyɛ kaa firi wɔ mu a Ɛnni ɔkɔbisa saa question no yɛɛ dɛn? Nyame ma ɔkɔbisa yɛ. Nyame ma ɔkɔbisa yɛɛ dɛn? Na bi a wabisa question a wose woretwɛn sɛ Mahama bɛyi w'ano na waa wasa ayi question no ano nso wose ɛyɛ question. Wei Nyame na maa yɛɛ saa ho. Na it takes obi a Kofi n'adwene wɔ fam paa wosi afie apokua akɔka sɛ obi a ɔbɛ downplay Ghana card bia n'adwene wɔ fam nti wobɛdome no na w'adwene nni fam a sɛbi mpere aduasa o. Ɔman bɛn na yɛkyekyere a yɛmfa data collection nyɛ hwee? More fire. More fire. How can a nation progress without having a data on a proper data on ne manfoɔ sɛ ɛmanfoɔ no dodoɔ yɛ sei, ahɔhoɔ sɛn na ɛwɔ mu, wei afiri mu sei na wei aba mu. Ɔman bɛn ya? US wɔ data on their citizenship. More fire. UK foɔ wɔ data, comprehensive data. More fire. Precisely so. Ɛne abɛduru baabi a sɔfo mu a wodi dodoɔ no anim a anka wonim the importance of ɛyɛ collection of data. More fire. Efisɛ Ghana card deɛ adeɛ a ɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu nipa dodoɔ a ɛwɔ ɔman no mu. Deɛn na ɛyɛ citizen, deɛn na ɛnyɛ citizen. Ne yɛ plane a yɛtumi aplane. Dodoɔ sɛn koraa na ɛyɛ adɔktafoɔ, More fire. dodoɔ sɛn na ɛyɛ tikyafoɔ, dodoɔ sɛn na ɛyɛ sɛ yie. Na wɔkyena yɛhunu sɛ oh Ɛnea doctor foɔ koraa yɛ produce dodo eti mom yɛn produce engineers wɔkyena koraa yɛ produce engineers dodo eti yɛ teacher foɔ ne yɛ lakeɛ eti sɛ wonni data collection on this a how do you plan your nation ɛnam sɛ wode nkurɔfoɔ ɔma hyehyɛ baby shirt atwa ho ahyia nti na ti chief hwee ne ne tirim Ɔnsua adeɛ na gyimii no a ɛti ɛyɛ yɛ kɔ mɛka kyerɛ so sɔfo ɛɛ question wei deɛ Ghana card no yɛ musa nso ɔman bi a ɛyɛ yie biara no ɛyɛ sɛ yɛhunu data on the people. Na ɔno akora sɛ n'asɔre wɔ data. W'asɔre kora sɛ forms wo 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 nkurɔfoɔ ayɛ registration wɔ register wɔn. Ɔpɛ sɛ ohu. Adɛn nti na ɛyɛ a na ɔpɛ sɛ Ana na wopɛ sɛ ohunu? Nti ɔno nso ɔbɛkyɛ ɔmo ka. Eti wo wo register wɔn wɔ asɔre no wɔakyɛ wɔn ka. Na wei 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 nipa di n'akyi o yɛ so yɛ sɔfo. Adwene ne mu hahaha. Tonturowa. Adwene ne mu sɛ Ghana card na etimi ma kaa firi. Owie no ɔsɛ ɔman bi adu a yɛ ma kaa firi sa. Na anim sɛ ɔman bi anu a yɛ ma kaa firi saa deɛ. Ɛnea wo kɔ bisa sɛ Ghana card timi ma kaa firi saa yɛ deɛ bɛn. Nyame nsoma wo biara. Eh, mode nsɛm funu wia na mode akɔhyɛ Nyame. Eh, monka nkyerɛ yi adɔm sɛ adakɔ yi ne de yɛmfa nwuranwura ma me. Wɔyɛ akwa no ɔhyɛ baby shirt no. Wɔyɛ wɔ se ayi kadakyie no wɔkɔ filling station ɛne police ni kɔkɔ mi ne police ni ankɔkɔ. Mo ara gyimifoɔ sei na na meko ma mo. Wɔadwene ne mu ɔha. Ahyehyɛ baby shirt. Amanfoɔ wɔgyegye mu sika no, wɔgyegye collection no a wɔde sii ɛyɛ ɛdan wɔ ɛyi Santase akyiri wɔ hɔ na wɔtɔn dan. Abura mu nsuo no nyinaa ntumi na wɔn nya sika o, wɔn gyegye mu collection no a na wɔn de kɔ wɔn de kɔ yei. Ɛ wɔsi de wɔtɔn kosua nso. Kodiawu kosua. Wɔboa mesi kodiawu akokɔ bi anto kɔkɔ ɔno ana apɛnti kosua no wɔbɛka me se wɔboa wɔboa wɔboa. Adakwa yi adɔm ne kotoo wɔn ka wɔn twa futiri. Magaset kuro ni bi. Magaset kuro ni bi. Deɛ ma woyam yɛ ɔyɛ kura ma naadaa no a naadaa no a naadaa no a. Nyame wɔ tumi o. Anamgya. Dɔmɛ. Hyehyɛ mflawa shirt. Hyehyɛ mflawa coat. Ɔnka hu. Eh, yadom ɛmfa nwurawura ma wate wopa wodeɛ hyɛ wo nkɔm no sɛ mm. ebia mema wo naawɔtwe mmienu mm. eh, wodeɛ mɛtumi ama bɛɛ bosome nsia mm. sɛ nso wokɔtɛ baabi sɛ mm-hmm. ɛneɛ physical nti na abɛyɛ deɛ a ɛkofi eh, physical no so maboa me wɔ menim sɛ mohyɛ nkwasea nkɔm sɛ yɛmbɛfa akyerɛ mu obi aba bɛyɛ mbɔne nti maboa me ho ɛno deɛ yɛyɛ a yɛdi mu mɛ ɛso ɔhyɛ nkɔm sɛ yi a ɔpɛ sɛ ɛba mu no nti ɔbɛsoma nipa bɔnefoɔ amea bɛdi wo bɔne. Me deɛ ɔba mayɛ ready ɛno deɛ ɛno nso mayɛ ready papapapapa eti sɛ wo deɛ mema wo 6 months wa berɛ bi a wopɛ bi a fa yɛ ɛna deɛ wobɛkyerɛ sɛ menyɛ biara no mea mɛyɛ no wɔ TV so akyerɛ wo. Eh? Ebi ase wopa wopa nom nsuo wei a mɛnom nsuo TV so wopa yɛ fira wei yɛ mɛyɛ mɛyɛ akyerɛ wo na wahu sɛ wonni control chalk kora wonni bi chalk wo daadaa amanfoɔ no akoa no tum na daadaa wɔn wate wode ba yɛ mu bi so a yɛbɛ wo se te dwa soɔ no ɔsrɛsrɛ no wadi ɛho kyerɛ no woantumi ama no abura mu nsuo ama wo se anyɛ yie ankye kɔdua wokɔsua ama wo se ɔsi dwa so ama ɛno ne ho kyerɛ no paa na amanfoɔ no agyi me nti yɛdi w'akyi yɛdi w'akyi ahyehyɛ flowers coat wɔ ɛnɛ mmerɛ mu yi yɛhyɛ flowers coat kobi ɛnɛ mmerɛ mu atwam sɔfo sesa wo wo style no wo shoe sɛ shoe kakoma. Meyɛ sure paa sɛ afei deɛ wate m'ase sɛ mekaa sɛ ɔpamboɔ nsa ka message wei a ɛnome no on delay ho koraa hɛ ɔbɛdome ne nnɛ yi a because wotumi ka kyerɛ ɔpamboɔ sɛ wɔni tumi nyame mfrɛ no abula mu nsuo a wɔtɔn no ɔyɛ azaa ha wotumi ka nsɛm wɔ nyinaa de kyerɛ ɔpamboɔ abusua yɛbɛkɔ so adi akyire yɛn yɛaka kyerɛ wo sɛ dabi a yɛtu wɔn fo sɛ wɔn ma asomdwie nyɛ adwuma na mmom yɛka na wɔn antie deɛ a na ntɔkwa no hyɛ ase a deɛ wei bɛka yɛde bɛba deɛ wei nso bɛka yɛde bɛtena ha ka na wahu deɛ ɛkɔ so na wo nso wasua biribi afiri mu. Nti ɔkɛtɛhyɛ mɛnsa firi fa ɛse deɛ ɔpamboɔ pɛ sɛ ɔyɛ biara no ɔno abɛtena TV no so na deɛ ɔpamboɔ ɛbɛsene biara no wayɛ na obiara ahu sɛ ɔpamboɔ ɛnni tumi. Abusua meyɛ sure sɛ message wei ɛbɛduru ɔpamboɔ anim because ɔpamboɔ ne sɔfo chief ɔmu taa hwɛ Strong Media GH. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ feel free na wakyerɛ w'adwen afa video a wohwie ho na wowie a wahyɛ ama wo nua bi nsa atumi aka. Mɛda wase na mama wo mo ne hwɛ. Asɛm kɛseɛ ɛba a ebi si frankaa si so, ebi si frankaa nsi so. Asɛm kɛseɛ no ba a yɛsa de bɛbrɛ wo. Mɛda wase na mama wo mo ne hwɛ. Makra wo.